Sompa TV so ne yada wase ama wadwo anwumere yi ensam no doso anwumere ana yede ba kokwa akuafo efrase ya wo kasa na wo kansem bi enche na ebo ho nsam no eba bonte de ensam ana wafrase ya oka mranimfo edema yewura George Alex Mensa woni ensamtrofo edin komo bi nyina no eye ne asie no ho na eyede asam ana woka eno so aka ho bi amampanifo bi so yewura Bright Oduro wono so de nano atum na wono so ka asem bi de afasa ensensam no ho dom kuma no de atudwa kire se enya de so mbehwe akoma mamuti apo na adwuma no de ombeye na de adwuma ana woka ho asem yi abibiman ye hwa ni mu se ye betimi adi sika baako na eno aka ho bi mampanifo bi afrase eni anamontuo bi afrase ya ekoso na eyede adea yewura asanteman wura wohonom a ena hoho bi efi Colombia manum ebesra no mampani abede akire ya wohonom na woni yewura adi enkomo bi a yewura nso ede nsem bi ato nanim ene anwumere yi na adehye ye ya assembly members ewa asokwa ena kasai omo kire se nke be ya nka aban no nya ade bi se de be ya ombetumi ayi ade bi na nka bibi nso atimi ye yiye na eyede asem ena omo kan Ghana Statistical Service ebu nkonta na enkonta na wabuo no watresa Ghana ha say nipa 8 million bi ohonom a no kurani ade bi ha na eyede ade na woka ho asem yebekọ kwawu atoye ne akorese de akuafo nso so etrese sade soanfu yare no esi ha won ayemwa ewo honom no na enkontabu efiri ho ba no abusua enya ade se emu edekora ensam no pii ka ho anwumere yi wo hwe ewo Sompa TV so no obasa tie bi ewo Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM ewo Asante Mantan Kropon Kumasimu enu achi Sompa 90.7 ewo Bono Apoye FM Tachiman ene ne mpatamu Sompa 90.7 Bono Apoye FM Tachiman Kuranza ene ne mpatamu Sunyane Bono ena afenso hafune ne mpatamu nyina so womo so etie bi ewo Sompa 98.9 Sompa 98.9 Efremina na kwabana kese ye live wo Facebook ana YouTube no so eye adwuma sadi ye nyina ye nim no nananom akuafo kasa na woka asem kyerese asem a woka no na woka de afa ebo a aban no ya na mpempi ni koko bag no ya na wotade etoso safi bia no se ye bie koko a eno aka ho bi ama omode nsusuye bi ababonten ya omo nsusuye no a omode ba bonten nyina no kyerese yenim se enche na aban no de bo no eba abonten so say 62 kilos no say na wasamedegye na aban no kyerese sade ya niema esitie no to na waso tum kakra de ma wo mu na esuso na kuafo ne bi kyerese se aban no batimi atie asem a wo ka no paade a enko hwe na ompagya bo no ye emfama wo mu oman mu nyina fra se de ye bo na baso se wona na ne modern mo esoni ewo kuadwuma mu na afo yantam asase yantam kokosi ho no mu a tum sampa kokko ne si hoyi woni samtrofo atinkomo ma wodi asembia man samtrofo efa won susuye ene wa adwempo ene sade enka ban ye bo no ede ma wo mu a enka batimi aboa na ma ma hoodire nyansa ne adwen ene aresemu abotimi ede ye adwuma no. For the first time in Ghana history, be October, first week in October, Friday, any big cocoa. But want to reason the minister near Bano Kokasa, Omumiana earlier, Edabua, a queer form. They say, where cocoa price now, a question pa. And the farmers, expect to say, Abano Bagri, no matter to cocoa boom, at least, Yanya cry, 1,000 per bag, Yenny shop. Some of the Amazon. For young Kenya, a banner for Sidan aspecting ya. Cote d'Ivoire, supposed to be a cocoa is a brother by him. Cote d'Ivoire for running them. But they say a Cote d'Ivoire spoke in a essay, Yadiashu. Emma, a journal toy and a hopper, I feel more. Ah, Muko in a afro. This year, Ghana, you know, I said, that's a Cote d'Ivoire for and one ton of Cote d'Ivoire. Price to me, and now Cote d'Ivoire point to me and qua. Then a bit of a cocoa in Ghana. And so other water. Consider aspect na wo na umpege mayense na Cote d'Ivoire for nya krono na wi koko de koko ni na Cote d'Ivoire do hwe this year koko muto ya below average ene ya etwagu ye national best farmer yewura Charles Jamfi ana yetene nkan na pani kwankyerefo ne amansan edinkita ho fa koko adwuma no ho yewura fifi boafo so nsem a wode mansam kyerefo no
sei na ode ma yen the woman say cocoa ball yesha you were tukua one of the say jumana sha wonsa the phone police surprise review committee cocoa board kan Bank of Ghana kan affairs risk assessment so affairs query so your statistical economic research or to cocoa for team na afiwa hwe enema hodo a ekos we jumani sika sem cocoa no wota said ye koton wa manone eni ho nsimina you were sigina ye said ne tukunu no I won so na said ye se no meme ndanya me ya duma sepa e wasanti nantemu e hona omampani de bufofo no e de betudwa said the beka so yema simpoa freko anase kape abi amampani de betudwa de ebeye ntrewa senteme me beka so see any boy de betudwa anase see any boy de betudwa e gebe se ubia enya abutoye mu na yehwe se memendano mampani e de bibia afani hugu nyina no agi atum se eye boa be boa madwuma na tumi akoso na ode abetudwa wei yewura fifi bo afopani kwankyerefo ne amansa dinkita ho okoko adwuma no mu na yewura kwadwo opon enkroma amanebo soafo ensoso ne nsa ehye krata ase ya eba emonteso ne nyina na yesenya me yadomo a wokyena da omampani na adodankwa ekufo ado ne ganafo bedinkom ne nyina no yese sade be na obetimi enya nananom achitai na saa ade a wasa pa ho ntoma phase 2 planting for food and jobs ho nsem no na etimi akonanim yie omampani kyerɛ sɛ ampa adwuma no so kaso no nkwa betimi aye no wayi nananom de asi nkyɛn a enya de sɛ ebetimi aye yenti no wɔhwɛ anim sɛ nananom nyinaa so betimi aka bom no ata omampani na adodankwa akufo ado achi sade be ya sane so ade hu ne botaye yi ebetumi abamu yegina ye nim sɛ ensɛm akoso ma yate abadwakuo na abadwakuo yate no ne nyina na yɛsɛ yewura IGP nipa bia yesusu sɛ wabɔpɔ sɛ wɔpɛ sɛ ohwan ne nase na empabo ɛsɛ no woyi firi hɔ na akunwa so wɔtena so no woyi ne to efiri akunwa no so no emu nsɛm akɔyɛ bebree na wati bi na wɔtwe mu kyerɛ sɛ abadwakuo no gusu ya wɔyɛ ahwehwɛmu ya nɔpa ikura no yɛbɔ ho asɛm ɛde kyerɛ mo sɛ empanifo miɛnsa yɛ aprosifo yi wɔn hwɛ na ɔmo enyina nkyɛn sɛ de bɛyɛ na hwehwɛmu mapa betimi afa ne ntampa na ɛde afira na ɛno aka ho bi ama mranim ni ɛde ma yewura mensa wɔde ato kyerɛ sɛ ne ho adwiri ne kakra so kase ne ho nwire no a na wɔboa officially no I'm communicating my social media the client Mr. Benson was said we were very surprised because it's a fact-finding committee and you know me again said it be being for my parliament won common we answer na person me dey on to us and you know about more interdicting na it's a bit surprising to us in any case you know yes who say emremo no omo to this omo to be yes and you know it's good to my withdraw as you are aware one of the omo about almost suspense you know it's good interdiction here when who be an company with the one are investigating on and omo my some person back committee in Bekasa so me dem who say why si wa dwene say o person bo committee no e ho no cry wa asem ni mu a en wo say wo ma ehu bi abo yewura kwaku owusu acheman wono na mranim ni edema COP Alex Mensa na nefa baabi so ye ni fafa so onso so no wono so gyina mu edema Superintendent George Asare yewura Alfred Papa Dakwa wono so ede nsam kakra atudwa ne nyina no de wo kyekere mu kyerɛ sɛ wono so no ne ho adwene ɛwɔ kwan baako mienu miensa bi so ɛso ya nkasa no ya maye nkrata bia na yehu social media ya interdict superintendent antina na ɛyɛ yenyira wawa efese asɛm no parliament hwehwemu na yemra no so no ɛsɛ yefrɛ wo ba sɛ ubedi adansia ɛwɔ parliament a nsɛm bi a wobɛka ne de wobɛyɛ bia wɔ parliament yentumi emfa ntia wo no ɛno nkɔda nkyɛn onso mo kɔ parliament ɔmo yɛ mien superintendent COP in a superintendent JB. So I'm forming and sending no. Your friend almost said, "Oh, your witness, ya accuse you of ya so be a BBO. Obia be card you name superintendent JB put there. Bugin abu ne bebo ni di. Ina ye man no buy. Voice ni tape no so. Ye interdicte no. Intina question adi ebu say when they say, hey, sisi e send na drama ko. Na just say sisi o your police ni na call committee ni your friend say so be there dance ye be interdict. Every say adi no mo ye ni there. Mo no as o man dream cry no more because of your interdiction or more pray do entina or more yes idea. I mean we welcome it say if it is true there. First of all, that shouldn't have even been the thing I say come here. Awusia we ensɛm a eguso ya ebobo etepa
de etwagu sesia no yewura Alfred Papa Dakwa wono so na etwitwa de age Superintendent George Asare na sansensem mu aka ho bi mampanifo wadi police adwumako ni epi na wo so adore siko mu yie pa se yenya nhwehwemu efa abonefo ho nsam so wo so adomu akotene yie pa ya wo so anim nia ekoso fa police adwumako na afen so bambo opare ba ko man Ghana ha se yentimi enka bambo mu asem se yenya nhwehwemu na ebetimi ayi no de ase nkyɛn yebra bright oduro ono so nsem kakra todwa na asema waka no ono so kyerɛ sɛ say no what's echo. Well, I'm not very surprised because some of us yesterday spoke vehemently against the decision of the police administration to interdict the officers. You had a probe being conducted into the leak tape, and matters had already reached a certain level where I believe the probe was to be conducted in camera. And out of the blue, we hear the officers who were witnesses in the probe, they had been interdicted. Some of them spoke against the interdiction and said that it was premature and preposterous to have interdicted the officers who were witnesses before the probe. They had been interdicted at a time when they were making a lot of revelations about the happenings in the police service. And they had been interdicted when other officers had petitioned the committee, they were prepared to appear before the committee. You interdict them. If you do that, then it means you are guarding the other officers who also have concerns to raise from coming to the committee to give evidence. So that was why some of us thought that it was inappropriate, it was improper, it was premature to have interdicted these officers at that time. Today, I think there is some credibility. You could see, even the word the interdiction has been suspended. I mean, what does it mean? If you are lifting the interdiction, lift it. And then at the appropriate time, you come to tell us what action you're going to take. You don't even pre-judge because you say you are going to take disciplinary action immediately after the probe is over. Do you know the outcome? Are you in a position to find out the outcome of the probe? So how do you say that we will take disciplinary action after the committee has finished its work? You don't know the result. You don't know the recommendation they will make. And so how do you jump the gun? So you see the wording. So there is basically something not right in the police service. And these are the things these officers were talking about. So let's have heart, let's have ears, and listen to their concerns, listen to the views of these officers who are police officers and who are in the service and who know what is happening and who are impacted by the kind of administration that the administration is offering. So let's have ears and heart and mind to listen to them. And if there are problems, all come together and see how to rectify whatever problems there are in the service. You're bright to draw and yatinin kapani or your brain pompa, your wahumijemu, our police, Edjumakunumu. Yakoya Nimo, I want some from my Yako NDC among your kunu, Edinimu. Lawyer Sami Jenfi, Anna, Kasei, what Tresse, Baby Omujano, a Hua, and Omujana. Omodia Tuja, Tresse, Osha Bank of Ghana, and Wada. Sikasemun Kuntabuya, what the Babonte Swana. Na kyese ugye niema tumu a enya de se etumi eyeye na opani no asem a woka nyina no eyese nyame anim paani na wo kasa yi se eniema nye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  ene sen na de niema sikika kɔ no eyese Bank of Ghana momo wa ha na modi abatudwa ekyere se maboka eka moboye ne Ghana fo ebusa se edian na akoso pa nti ema maboka sa no sabi mu nkontabuo ya mu buo kyere Ghana fo no okay kabibo ani na wodi sisi ani a enya de se etimi eyeye da biarada ne sa yente nya de se Ghana fo sabi won beye din esa na Ghana fo etere se omo wa asam no pa no animu a omo twen sa de eniema esi etie sa de eniema esi etie no se Ghana fo anhwe yie na ye Bank of Ghana sa ayade se ebe ha dwen ne sa yente omo dika kra de atudwa ya omo etere se omo ankeka omo ho a na eyade se ebe ha dwen yie pa ne sa yente omo dika kra e de bai ya na omo etere se ebere omo ya omo adwen se omo ekọ na wakokeka won ho kakra na wode a kire se enema enkoyie no no kwa nyame anim nie police adwumako no kwaje tumi krata e de beto won so na ebere ode beto won so no na eyade se omo ni bibia ye danse ombejai oye kire on pese omo ye no na omo san apusu won ho biem pusu won ho bie no omo ka che Ghana fo nyina se obi anka na koma mfa nto ne yam na oye kire ne ye ken ne ken ebeba so. What has happened to the court today is very
refreshing. As you noticed, the court agreed with counsel for the respondents, lawyer Eduji Tamaki, that the injunction application. What has happened in court today is very refreshing. As you noticed, the court agreed with counsel for the respondents, lawyer Eduji Tamaki, that the injunction application filed by the Ghana Police Service is irregular because they purportedly brought the action in the name of the Republic without due authorization from the Attorney General and Minister of Justice, who is the only public officer vested with the authority to bring actions in court in the name of the Republic. The court says what they did was wrong, and the police has pleaded for 7 days to amend it. We thought that we could have dispensed with that and the application moved today because of how pressing the Occupied Bank of Ghana demonstration is. But clearly the police will want to buy time, so they have to plead with the court for 7 days to amend the process they have filed. And so we agreed with that. A new date has been set for that. But the good news is that a fresh notice, according to the police, has been sent on them by the minority caucus. And with respect to that fresh notice, no order of injunction has been given by any courts restraining the minority caucus, Arise Ghana, and other progressive forces who are part of this struggle from embarking on the demonstration, which is scheduled for Tuesday, the 12th of September. And so we are making preparations for the big day, which is Tuesday's demonstration. They've invited us for a meeting, and our representatives will be meeting them this afternoon at 2 p.m. Yera Sami Jamfi ana yɛte ne nkan abusa yɛkɔ yɛ nimu wɔ nsɛmfo from yɛde ka kyerɛkyerɛ mu de akyerɛ mo sɛ abibiman yɛhwɛ nimu keka yɛn ho aboaboa yɛn ho ahyase aburu nsuo ntɛm sɛ bɛyɛ a yɛn nyina no yɛbɛtumi adi sika baako na aboa ma adwadie ne akɔbadie ne wɔdɔ ne ntease atima yɛ adwuma ɛwɔ abibiman ntamu na mpanifo no frase ehyiahyia akeka wɔn ho edi nkɔmɔ baako mienu miɛnsa bi na wode wani kyerɛ mu a Director General Edema West Africa Monetary Agency Momodo Bamba Saho wɔn na wɔne nsɛmtwerɛfoɔ edi nkɔmɔ na asɛm a wɔde ato dwa no ɛyɛ tie wɔakyerɛkyerɛ mu bra na wɔne nsɛmtwerɛfoɔ edi nkɔmɔ akyerɛ sadeɛ ɛnhyɛ ne ahoboaboa no ɛsitie. According to our compliance with the macroeconomic convergence criteria, the roadmap for the launch of the ECO requires that the member states to consistently meet all the 4 primary convergence criteria by 2026. In 2022, only 2 member states, Guinea and Liberia, met the budget deficit criterion. However, performance on the average annual inflation criterion sharply declined, with only Benin and Niger meeting that target. At the end of December 2022, no member state met all 4 primary convergence criteria. Esteemed members of the technical committee, we find ourselves at a pivotal junction. The matters at hand, the capital of the Central Bank of West Africa, the pooling of reserves, and the establishment of a stabilization fund are not new to any of us. These topics have been the subject of rigorous debate in several prior meetings. While discussion is invaluable, the time for action is now. According to our compliance with Eniya Echaguye Momodo Bamba Saho ana yete ne nkan Director General Edema West Africa Monetary Agency ana what is asem we etu dwafe yamra asante mantamu yewura ewo mensia fikesie mu a bohwan ne se Colombia oman no mampani abade akire ana abepie mu ewo oman mu ne din ene Francia Elena Marquez Mina ono na ekopie mu ewo yewura anim enkomobo ene nsam pii ana ekoso na ebra nsam ekoso no na nyina no kire se ampa wesa de ayonkofa yeda Colombia man no entamu ene Ghana man no entamu a na esewani ensa wo ka kire kura na sade ensam esi ekoye
ɛne sɛdeɛ yɛwura ɛde nsɛm ɛto n'anim no yɛnhwɛ na yɛnkotie sɛdeɛ yɛwura di kan de nsɛm no ɛto dwa ɛno akyi na yɛakɔhwɛ sɛdeɛ papa no nso so ɛde nsɛm no ɛto edwama a ewiase nyinaa ɛti bi hunu sɛdeɛ ɛbrɛ a wobɛpie mu ɛwɔ asante mantamu no nneɛma esi ɛkorɔyɛ. And some of our ancestors were taken away through no fault of ours. Going through the gate of no return. Little did we know that when it was prophesied that they were going and not to come back, here we are with you here, sitting in front of us. So that gate of no return was not to be. Therefore, we welcome you here again and know that this is your home. Pray so that it shall be so. You have been the vice president for about a year or so, but I know you've made, this is about the second trip to Africa. That is your desire to come back to your ancestors. I know you made the first trip to South Africa and other places. There you are in Ghana. The first trip was to Africa. The second one is to home. Being that you are the first Afro-Colombian to be the vice president, we here are expecting more collaboration between Colombia and Ghana. Your own background in agriculture and mining, an environmentalist, we believe strongly that your weather and our weather, the agricultural systems are the same. Therefore, who better for us to communicate through when we have our daughter as the vice president? We believe strongly that with you there, Ghana and Africa have a voice in Colombia. Who best to also be our promoter? You. So that we can engage investment from Colombia to Ghana, Ghana to Colombia. It should be a win-win situation for all of us. Abusia ene ya etwagu yi eye Asante Mewura otumfo sai tutu ya otoso emienu ebra Colombia man no mampani abadi akire Francia Elena Marquez Mina obaya one no ebabdi enkomo na enu achi yentie enua baa ya watu ne din ya chan. Thank you, Your Excellency the King, for allow us to be here in the kingdom, your kingdom. Me siento muy honrada y un poco nerviosa. I feel myself very honored and I have to admit a bit nervous. Soy una mujer que me reconozco afrodescendiente. En estas tierras están las raíces de mis ancestros y ancestras. I recognize myself as an African descent. Here in this land, they are the roots of my ancestors. Ellos fueron desterrados de estas tierras hace 400 años, llevados en condición de esclavitud a América. Y después de muchos años de lucha, de resistencia por la libertad, hoy yo regreso en condición de libertad, siendo la primera mujer afrodescendiente en ocupar la vicepresidencia de mi país. My ancestors 400 years ago left this land on a very difficult conditions as slaves. Today, after many years of fight for freedom, I come back to this land in freedom. I come back here as the first vice president of Colombia with African descent. Gracias, obrigado. Gracias, gracias. Abusia wei eye omampani abadi akire ya wo Colombia manimu Francia Elena Marquez Mina. Ni nyina no eye bra obepie mu e wasantema mu a
wo tete mu se na ni agye papa se otima be pie mu ewo asantema mu a wo tete se na ensam ekoso ewo mansia efikasie mu anwumere no nsia brem kase ne wo hwe Sompa TV ye live ewo Facebook ana YouTube no so eye adwuma sa wo hwe ye na watie ye nso ewo Facebook on mu a na ye kanfo de ma wo se anwumere Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM ewa Sante Mantan Kropon Kumasemu ahani ye wo sanso so na Sompa 90.7 ewo bono epo ye fam tachiman enkonanza ene ne mpatamu omo tiem se yaba o yaba ya no so ekurama anwumere yi na wokọ ahafo na afa so bono ene ne mpatamu nso a hanso so eye Sompa 98.9 Sompa 98.9 omo tiem yaba o yaba afa yanko yanim ewo nsamfofo nemom yeda so a ejiramu ewo Asante Mantam Haseya na abusua etoje eyade a ya na oka etoje a Ghana fo bebre ewo adwen ene susua bi efa eto ho obi kire se eto no de ni tua no enye yawo na eso so sebe ya botaye nti a yeje to no yede beye no ene na makwan na kwaye ten ya wosi kwan no so a unduru de biara da na aka ho bi ama assembly members ne bi efrase ya ewo asokwa ene ne mpatamu kasa ekira ban se ebe ya nka ban no makwan na omoa so ntimi gije to no bi sade ebe ya ajampo ntunyuma ne ade no ne nyina so betimi akoso na wo de kirem ewo PM ya ono wasokwa municipal assembly ho a Elliot Fosu Bano ebra nansam twofo nhyiamudie ekoso ana wode atodwa eye ne se asama wo kan se mpani for de bekwa adwendwem na watie hunu sade eniema sikwa enka babu apa efi se omunkwasa sikurom kofom aboboa no wo mfikire ho anim ho ne ade a abra na no so ho no mu a eto no mbagye bebre na semini so kwa de na ka de ho nti enye won ase no am bete me ya adwuna ye tie ho kwa na asa no esi di kwa mpo no enu si ade rego no ni ba na pese bete ho na so na adun dan kwa tikese ewi adwe so da pa nya asa ni die mu no ohun se etie ho ye ma ye tie ho ama so kwa esa se ye mpuntu o hwa so kwa na ka ye kra behwe na so mretie kakra ya eya afie ba mu no Ghana Revenue Authority and your agents and now some decoy from digital city solution. Yeah, property rate in Abaji and Baum and the revenue in our platform. It's a some members who say almost so now my enemy. Can you last got to be torn? Can you about a mutim to choose you and put on in consistent and at Sieno? Namodia said, you said, your money be agent. As answer a how it's a Meshia, will be a teacher of Wahani Jano. And they did a budget and the action plan by the two. The budgeting action plans, a chance so no idea for so who are a play. For instance, your footbridges are there, the IGF Nequakoye. And so bad says here, IGF need to implement a money to implement a budget no and the action plan. It's a house you to me, yes, I'm Raha, don't quite the fast. Don't know members no about more problems you know. And I will go agree, yes, and a company be fast. I give back and say, and yes, I'll do my corner. I'm winning the Emuno, I'm moving some alpha passo. I've been going with property rate now. As a car park, I see you. You have previous records, so it's made 2 million, it's made 1 million, it's made 3 million. No. That is not even end of the year. First 2 3 quarters, it's a says can. Now 2 3 quarters, as at August, it's imagine 27,000, and 30,000 crash. Your Modiama, no one. Now you're quite an say buy. It's a common the fashion, and our members are as well say. And yet, young and for Gigi idea. No, I send you to Sana Mono. Your fight cat and cover be if you buy BR. The honorable member said, as I say, local government at 936. And my son need to me so on property rate. It's time to me that the Mayano at 936. Yaman day no 2 million free and send. It's a Jumacono Quana digital city solution. I have found only 2 million free. What did you decide? 2 million Rabban original or did you decide? It's no. I asked a member someone says to me that way and sometimes to Menana and the Jumadia. And now, Yanya, your family, and Yanya Juma. Lemono, I shall say free of some October. For some do you shall say free. Now, son of a shall say so. You send that perpetuating plan the IGF. Other IGF services operating permit to her. And then when we are young tax force, there was Namiadom, the out a nice van, say to an express CB. I bet my collector will be as our pickups. Young announcement.
na nyama nipa ne ntse fi no koyi obi a wotu ane to bia no ye ba behwe ne agebe abeje de da be ya adwuma nti no so no ye kwadi to no ye fa na aspect nko ne mo bu na ehia se eto wo metu so eto de ye eto ye de chine mai nti na obi ani gi to ho no so nya eto na de to ade punto ma ne koso nti no ma ye nyina se to ye hwe se ye eto de e be di hu dwuma ye ma ho ma fa no to ma perfra de ka eto de chine mai mo obi ane eto fofo bi ane zongui ho asem no okay na abusuan ya asem o yewura Elliot Fosubano wana ye PM ewo Asokwa Municipal Assembly ene da nsamtwofo nhyamudie ase na ode sa asem wi atudwa Ghana eni wiase nyina no ye woda ba ko bi yeyidi ase ho a ye de kai wone a otime kenkan na otime tworo ene wone a wontime kenkan kora na wontime antworo abusuan kontabu na babonten na asefem eha emniema munye ha dwen papa na tie nkontabuo ya wode abai Ghana Statistical Service ebu nkonta na obu nkonta asiso akere Ghana force ebere omu bu nkonta ewieye no sei anansunsuanso no esitie omu se Ghana ha se nipa be se million enwotwe ewo man Ghana ha se ya ontimi nkenkan empo no watimi atworo se ye kenkan ade ontimi nyebi ye tworo ontumi nyebi mobile phone a ohun de ekọ wo de manual wo say hello no hwe wanim ohun de ekọ ba bia sa wo tworo ne din edane no kora ohunu ensem bebere na eno no mode nkontabo na ba bonte no mo kire se 7.9 million ma ya kire se ma no na wanimu omo ntimi nkenkan ntimi ntworo no emu 7.9 million ma na 4.6 million so mema ya kire se se omo kire se nye na asante mantem pani kwankirefo wo ba Kumase metro honomo a yewura wuri akusi wono na wode nsam ama ensamtrofo na wo kire se bra ensam ha wo ensam ha pa na yentie kwan ofa so a wode tudwa na sansa somo ya na me kan hu ba mi di mo akoten na ya na ya wa fashi bi a honomo no ye bisa obi a okosu otumi tro otumi kenkan kasa otumi kenkan ye otumi tro aha anti ye wi bibi ano ya san kasa be so de ba ma ehu ye ani sa ya wo nipa ni bo ha otumi tro otumi kenkan kasa bi a de ba ma sa wa ya kan ni a otumi tro akan no otumi kan otumi emu akonta de kan ni mu asi no aha otumi sa ya no kware se nipa no sa especially oko ayi northern region honoma bedure entumi kenkan so dia de say sa ahodo ni na bi ka ho empanifo amabu biasa ya ka mo mutumi tro kenkan na ya di short ye obi a wadi influencia eko mo ma bi influencia abeko no omo na say ye bisa sa di na ye bisa omo de onya influencia na ye bisa no so ya tani say so si our meeting ma ofa shanty region but there say ya bibi ya person bisa omo de wo soro pa no no de wo so ma na usually ya ta ka ho asem de ama so de ya ehu mu na ya usually ya ka ho asem abusia opani ya yete ne nkan asante mantemu Kumase metro statistician eno no rai kusi eno de sansem yi atudwai afa yankwapo ye mantemu yi na nanom akuafo ya woyen mprako ewo poye mantemu na kasai omoseba mo kanyina etrese Africa swine fever yi sede ye asiema o maboka no wodwene ho ba bia wonte ase na eye bibi a eye nyina no eye se emra wo ye mwa no na wo boka ede aduane emma aboa no se be ya aboa no betimi adidi no wanya hodene na watimi agya ne naso biemu no na chese yare no so anamu a ono so no wode mwa no ekoke fete pa ye ono so no ode mwa no eko show down wo kire mwa no show down pa eyade se ehadwen na opani a
wɔno so ade nsɛm atu dwa ɛbɛra na nsɛmtwerɛfoɔ ateɛ na yɛbusa no sɛ kwawu ɛne ne mpɔtamu sa ne nneɛma esi ɛkɔ no ɛna ɔsɛ hwɛ me ɔpani akwabo a wɔho me yɛ bi paa na sɛdeɛ ɛmoa no si mema bɔ kapaa fi ɛnya sɛm ketewa o yɛnte na asɛm ɔde ma nsɛmtwerɛfoɔ. I don't know what to do. All what I'm trying to do is to wait until the system will be clear up. I think the doctors have been coming here, the vets are here, and the directors are here. So we are waiting for them to tell us the way forward. Abusia, we aye opani a wono so aye mprako ni bi e wo kwawu ene ne mpɔtamu yewura akwabo a ena wode saa asɛm wei atu dwan na Dr. Mark Owusu wode wone kyerem e wo kwawu ene ne mpɔtamu a sɛ ɛmoa no yare a yɛngo ɔmo paneɛ na yɛhwɛ sɛdeɛ ɔmo apɔmuden ebesi akɔ ene sɛdeɛ ɔmo tebea no besi akɔ sɛdeɛ adeɛ no ebesi akɔ ne sɛdeɛ emu asɛm esi ɛɛba no wɔno so ato no bo ase ya wɔde nsɛm ato nsɛmtwerɛfoɔ anim na Dr. Mark Owusu yi wɔyɛ bi a Kwawu West veterinary officer ɛno no ne nsɛm a wɔde ama nsɛmtwerɛfoɔ ɛyɛ sɛ no kora nyame anim nie enie yɛnte sɛ de osidi nsɛm no so atu dwa. The farmers, we are advising all of them to be patient and do not allow any new pig to come to your farm. Do not move your pigs. Do not sell the pigs within Kwawu West. We are organizing a seminar for the farmers. Though it's not harmful, it is not zoonotic, it is something we need to manage in order to contain it. And also, he was a nominee we shortlisted for the regional livestock best farmer for the 39th edition of the National Farmers Day. We were only waiting for the inspection team to come around to conduct the inspection, and this catastrophe struck. So in fact, this is a deep blow to us. I was Dr. Mark Owusu woni kyeremu ewo kwawu a wono na ye Dr. Pania o hwe emwa apomden ho nsam ana wode atudwa fe yemra kontomre MA Basic School ye no eben infancy ewo atwema nwabiaja municipal ewo Asante Mantam headmaster onabo Peter Agare na kasa na oye ne se hwe eniema hawo suku na omu agiatum se ombekwa akokyere nkwada na de no suku no tibia ne bobre suku na setemu eniema nye kura na sade suku no ensi emmoa adekyere ne adesua ewo mpotam honom no akoda akura wada sori anopa na woye na adwen se obekɔ school a otime da ho twene mu saa akɔso na wonko school en no obusa ne maame ene ye da ben wose ene ye doada wose me ka se na ye kwasiala o ka me da kakra wo boa wo mpese obekɔ suku no tibia ne nye na ebra wone nsɛm ɛto nsɛmtwerɛfoɔ anim no na sɛm a wode ma nsɛmtwerɛfoɔ ani challenges ne de ɛwɔ hɔ paa ebi ni sɛ school dan esi hɔ a enwie pɛyɛ no but teachers quarters no yame adom kuro no ɛne NGOs no ɛsosɔ yɛ asene ama yɛtimi asi new one a yɛtimi fa teachers nsia a yɛwie kra miasa eti quarters mu teachers ni yɛhwɛ sɛ next time so ebi baba batena de aka no na yɛwɔ dada ɛwɔ hɔ so a teachers no ɛnan eti mu nti teachers quarters na afam no yɛbɛtumi aka sɛ ayɛ nisa na nkra no classrooms no ɛna nya kra okɔ KG hɔ a KG dan de anim sɛ nka wɔ sɛ yɛtimi si wie na nka yɛ draw normal wo ho na de ɛwɔ sɛ akra no ba wa di kan asua kenkan wɔ so no dan ne na ɛyɛ apata esi hɔ a ɔno ne yɛ botae kase paa nti a ɛma yɛ to nsan fra adɔfo no sɛ ɔmma so yɛ asene sɛ de ɛbɛyɛ a yɛbɛpagya KG dan no sɛ de ɛbɛyɛ a ɛbɛwie pɛyɛ ama yɛ abusua ene ya etwa edigu yeyi wonabo Peter Agare nkontomre MA Basic School ye no eben mfansi watwema nwabiaja municipal Asante Mantam na kasakire na afenso abasobode adwumadie na wogira so na wode aye ibima sabaya obetimi akọ sukuu no ankasa dan esi ho no
na watimi akɔ sukuu no ɛmoa wodi kuro ya wɔwɔ nkontomire na nagyawu apreku enso de nsam kakra ɛma nsamtwerɛfo bra na yebusa nasɛm baako mienu miɛnsa bi fa de akɔso botaye ene anisade hu a ene kasache na basobo dwumadie wo de tentem so yi edeni ade tituru kura madaro mo ba ebehweye na sede ye kan school na bakosem no na school ni ha na school ba ye no edika si keji na keji no ne ayetan enti nkra mbekum no mu bambo no edin owo mu anu adwana bafie na ewo mu ana ne ho ayefi enti ne school yi mfia bia san mu di ade tituru ana de anim so se keji dan no ye be se sin foforo na ye be sin foforo ani ehia adofo mu a ani aban mu a ani obi a obetima bo akuro yi bia na ye pe ti ani ade tituru ane dai ba ya ede ani so tituru a ye pese si keji de bo ankora no na ye tupunu no akora bi ba onyansa nkofie ye me de to aban ni se wadi kan ye bi na empa ho na de adunu ye stresse omomodran no mani nsinka we disi so na kru no ayi school no omeboa school no na school no so nkonkan se de omohwe ne ba bia no sa de sede a ye de to aban ni ene ya etwagu ye eye wodi kro ya wo nkontomire na nagyawu apreku kontomire ye ka ho asem no eben emfansi e wa santimantem ha ya wo atwema nwobeagya municipal no mu na nsem a wode mai na afa yenko wanchi mobeka na mwasa nso ana wotwi mu anano adar kra na hyase ne na wotwempo na hyase ne nwan ayese wokyerekire ni bia ono wo St Anglican sukumu honomu a ye fe no se Ima dodo na fe no Emmanuel Cheneboa na oka se Ima na dodo na eta hunu wotrade e wo St Paul's Anglican Basic School ye no e wo wanchi e wo bono mantam no mu ena no pai wade a chia bia dwumadie no so ne bra na ye ne akyerɛkyerɛfoɔ na afei so awofoɔ nka wam ko dwam tani edi nkomo no yewura aluta wade tudwa ɛkyerɛ sɛ nana no mo ato nsa frɛ teacher ni sɛ wɔmmra efi sɛ asase na ɔmo wɔ so no asase no nana no so wɔmmra ɛne nneɛma bi ɔmo de bɔ asase no ho ban ne nyinaa no ɛyɛ sɛ kyerɛkyerɛ ni ɛne wɔse ne mobile phone ayira na ayira ne susu sɛ teacher ni na asɛm a wɔka na mekan yi o wɔsusu sɛ nkɔdaa no na afa ti nkɔdaa na afa deɛ obi anyi kosua no wɔnsan no ho obi ansa no ho enti me kwabena kase ya na masɔre me kwabena kase me fa kosua yi me kase ni se mobile phone na yira ye no nyem na menim ho bibi se menim ho bibi dia se ni pan na me de aba obi kura kyerɛ sɛ kosua no na ya noa ene ya ma ke ho plus ebi so kyerɛ sɛ da bi ɔkɔtɔ ba bi kyerɛ sɛ wɔka bɔdo mu asam no de akɔyɛ bebree na enkonkoma brɛbrɛ mpanin sɛ wɔdo a wɔde bɛba ene nananom atena nkonya yɛ wanchi wafrɛ asam no na ya wo wanchi nananom atena nkonwa na nadamoa kwasane adusai poku kafabaya wotoso enan wato no boase ne na tena nkonwa ne nsam de akoso pa obia trinity e wo honom na obia ye din etie sade atemo no besi akọ na wie ye no ye ne nana edi nkomo no so de asemo yi e man sam trofo adisi poku kafabaya no wanchi achana pese awofo a omommawo Angle primary school o se pese o mu se adia eba be na sanlen amfa yie kura nji ye tie no anope ya be ya mamre a o se ye ayi school ho ama bibi e twa boko onchi ye twa diabom enti everybody a ye chene de bia tise ne ya chene de bia duada nombi anopa nombi chene wo ana man ne patuso enye edu ho a ye nyina ye wura wo ye obeka no na beti tise fo yi nyina mesremo wanchi ha ye modua ha is a teacher ni bi person of this one na nkora biwa oba obodua na ye bechu de bia na aka ebebo na de na ye nyame na meka ntinka uduru mi wura ni ma ana obese
nkwaraa no de na mɛ pɛ sɛ wɔn di ehiam sɛ ɛbɛyɛ a wɔn nkasa wo saa adeɛ wɔ ehu sukuu mu ha nyɛ hu bio yɛyi biribiara firi hɔ ɔkora biara wosɔ kosua no mu yɛde kosua no yɛayɛ amammerɛ no adi kama nti biara nyi saa asɛm no firi no adwene na ɔmmra ne sukuu da biara ɔne biara ne ha bio yɛyi afiri ha wɔnkyi somankwa ahene ɔno ara na ɛbɛyɛɛ ɔbɛyɛ amammerɛ no na mɛka no gya nso so di kuro so ka ho director of education this municipal area ɔka ho bi assemblyman ne a teacherfoɔ no nyinaa bɛhwɛ nti nkwaraa srɛ mo sukuufoɔ biara nyi mfiri n'adwene mu sɛ biribi bɛsi bio biribiara nsi bio ɛnam ase. wei ɛyɛ akyeamahene yɛ wɔwɔ wankyi nananom atena nkonnwa na nadamoa kɔsane adusai poku kɔfa baeɛ wɔtɔ so ɛnan ɛso na yɛgyina nnwumire ni ato nkratawu na yɛba nsɛm pii aka akyerɛ yɛde bɛso so ne madwenkyerɛ yɛ a mode aba no soso nnwumire yi yɛde bi bɛfam na yɛde ama wo. Wato dom ama afei na wo hwehwɛ wo dom. Oh, medofo pa ntawantawa bi wo ne udofo ntemu ana. Oh, odo somimo. Oh, Jai. Sonim se medofa. Jumedie iba wakwemu ya wada na jubia. Efri nundu dikosi dumienu. Ewo Sompa 93.1 FM. Kaise eye odo somimo. Mecha wotaki changu bi. 21st clinic aye sciatica expert. Sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no. Se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye. Na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa. Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa oyare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho fra 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert abusia yada wase na yama wakwaba ye kɔ yanim wo ensam foforo emu a na ye kɔ Pristia Heman adesia ye wo Pristia Heman eka asembi na omo asem omo ka no edika na editie nti omo tese sentwofo magye na yentie bi na wo de ya nkasa yemfo yani enhwe bi na ya yensambu asem no se eye anasa enye omo tere se akwan hodo ye wo mpotam honom wo atoye mantam honom no enye emmo bibia ya omo ye aba no so de o kire mensa omo to aba no ma mpotam ho pa na so de no mo hunu kwan nye sa wodo ka afa kwan so a echansa de empreko pa na ahura boka no ho poto paka pata enye kura ka no kura no edi tinkom tunkom sa ama aware kura yagu because be ma obeduru fie no wabre ena wo bra wapon so no obeduru fie na ade asa oba no nim so wafa baabi che se akoye nsem bebre na wo ye kire bi o de tintim so no. When it comes to Sompa, I don't say this year, generating funds from gold, minerals, you know. And I have developed the beer and cost. What is wrong here? What I thought is wrong here? If government intends to fix our road, government should do it now. That is the call of the people. The people of Pristia and its environs. The traditional authorities, they've done their part, showing up of these road issues to the national level, regional level. Me as a member of parliament, I've asked 2 questions on this particular road. I've met the minister on 2 occasions on this road. Still, we have not seen any significant change.
abusia wei eye adesia ye wo Pristia Hema ye wo atoye mantamu na wohwe TV no so din a owo me kan wo se asempa esre o na wohwe de o matwatwo bi a ebia na wonhwe TV na se bia radio na wotie na ode a o matwere bi so ekurakura mo eye se enam se kwan ye enyanti yempena ekura ntimi mesra yembiem yempena ntimi mma ene wo ba besra yen na ompara mba emesra wo a na kyesa asem yesu na asem so ya to pa akwan no enye nti wokwa enko oba ema wokoda nkunkyira enye yie wokoda yerekyira enye yie ka honest so to ano mutu bom ene wodo ka akọ shop a ontumi ahwe ya obeja ne ho kyesa eyensem bebre mo trotro niema bebre so omo kyesa so wanya kwan de a omo nto aba no road no votes no road no vote ensem no de eye bebre nti abanhwe na omeye kwan no emfa ma wo mo sebeya omo soso betimi aboa na akobadie na omo soso eye person ewo atoye mantamnum abusua ye de madwenkyere na esoso de amamo anwumre me kanfo na me de ama wo se ba bia wo hye bia da no wo kyena da nyame ya adomo a ema wo remfi se wo bekọ 21st clinic ba yeyi ona me yehunu se massage pa ye de enim se yakoba bia me ye massage no se ya massage o entokwa brosu pa no mkobo yen hospital bi wo ha kwa se ke beto ye bo ase ne ya massage ye de brosu pa ne ekobo ye e ma no tibi twede ye bu wa chikumfum tum ada ya massage we no massage ne de somi mu boko what ya de nsane na mo achi ne ye krokro hello city hello darling obo se wutimi kura famuda hate ye massage wi ase bra pachi ya wi why sorry coffee fese anika se na wunya ne 21st clinic obo se di say pam me pachi yo kumase na kumase ne de wo mu ne se ahwan overseas dance ho ye be yenuanom alpha radio wo boase cancer quarters ho court dance ho no mo ane wo enkran so domi market ho no ahye ne susunwane nkransa tachiman me pachi de ntia ye bobo so sa e de kire wo ne se ye pese sa wo je number na wo frɛ number no a baabi a wo bɛn no na wakɔ ne yahwɛ wo sɛ bia me wo kumase me wo boase me wo nkran me wo sunwane me wo nkransa me wo tachiman me ba so je number no ɛna wuduru ho nye sɛ bia wuduru ho na ye huri wato mpa so massage wo tabi ye do ba fa mfidie mu fidie no ba kyerɛkyerɛ yɛn aha bobɔ mo ntene ha moja na aboto a wo hazedo e wo sɛ sane on flow movement e wo sɛ yesei ye be twa scan papa bi wan ka sɛ huru wani so ade ne ya ma heba treatment quality one pa nubra hahama enua hine ne hini ne sɛ ye sawo yare atu yare na se enye siatica no nko na ye sawo sɛ ebia ba ma ye mre wo mpam waharawa wo brɛbo awo ho nsɛm ene niema nketenkete bi a yare na adwa akotena wo nipadua no mu a wono a bo no ho asafo hene a wono a atimi ni parliament e wo nipadua no mu no bra ne dissolve sa parliament no bra 21st clinic ye be dissolve sa parliament ni nyina 0540 311 0540 311 na abusua woni mu se ewia se ye ba ye wo ho se wo ye adwumaden nyina wie a e wo se ogegedam na wo gye wani enti sweet after meals eno na yaka hunu se wo per sweet after meals de a na hye se enye bibia se mizo ene 5G ena no kura no esa boost immune system no esa ma ahoden sonko sisi wo nipadua no wo de wo pa famizo no fire wo drinks de bia no na wonom akoda be no manopa ma me no mawia hese kwa de fiefie mu monte so ne adwuma mu de wo be kɔ na ye kon mizo no hu se ya mizo nkora no kora de tonyom mizo ne 5G mizo 5G mizo sa efise ede e ma pomodene na nyame ya adom na be ma wunya bia nwumre oh my god my goodness e kyerema yi go so abusua de wo mu ne se wunya tuatia no bi kokɔ no kana niema ya bi ho asem na mekan kokɔ no obi wa ha no onima kenkan nti wo kyerɛ ne sɛ kokɔ no a aha na wahunu sɛ 5G na wo ka ho asɛm no na wo sɛ onima kenkan de a wo de wo so pɛ 5G mamenum fanofom mamenum ɛno na wo wie kura numbi woduru a wo de ye din sɛ de wo ni di ye no mo sɛ fifiri kakra fifiri ne firi wo wie pɛ mo pass ball no ɛnkyɛ go beba ɛno ɛyɛ simple kura nti GB baabi yɛ ton drinks ensuo ene niema bi e ka ho bia no mo se mo ma ye 5G ene mizo ne bennom
Fred Dr. Silas Sia, Dr. Silas, with your line of Sia, no winning cover 0246270221. 0246270221. Miss Rao sister, said you who say a fay pana coco, how say, sister, and ye, oh, and fatal, and ya just our life on. Oh, and you fine, man, any concern, yes, sir. Presebe ma besraw atoto traffic ma besraw na na dwodo wasum kuru obetimi kwan asum sa ase ye obi we keeping aden sister why head na if you want to be two enya fine enya menye sa mesraw tie na hye nso obi so ho no mo a sebia mu nyina mu tifia bia hu sa ne yam ha na ko so ko ba bi so ko ye ne hu yie no kokonti otema wo ko adwuma na bia wo fifia anwumere 7 o'clock a bobo 10 ora so hye ya ne ho 10 wo ko na dem ho nyina fo nti ubusa se promba no ma ya adwuma no nya promba o kwabrane mfifire koko mfifire pa na yemtim mama mfifire pram kwabrane dem honom no dem ho nyina afo se chaka koko nti kwabrane suete ana wo suete mama ya me chewa nwumre yi na emwa mesra jibi num ya 3A Heba Center jibi num sesia koko no beko ayemtim no so beko se mama ka die menya sempe Kolinak Dani Heba Mr. Heba and afi so apedank 0546 107 107 0546 107 107 na die wo mu ne say universal natural clinic say yen kan kira wo say o universal ba bia o timi bo adwuma no so o player enko ye utility player o timi bo ba bia mesraw stroke honam ya wa ye mere won pam won kase mu untene mu ehene fa na etwetwen wo ehene fa na age wo asaba mu ehene fa na ni wudi afrusa ne wa abrabonum enkasa biem ena wateme nke wachena wo hia me a chemisika efisa me de nkwaje aba wo fi anwumre yi universal natural clinic no na wo ya universal nti wo se wo mfidi abra ne huntahunu wo hono mu a kire ba bia yade ne ye wo nipa duare ho adwuma no a kire se ha aha e ka de mumie mu ha aha wo so den mo ma nye flow kakra oba cheche wo nyina yare bia ye tu ase mesraw eni ba bia wo sa wokọ universal natural clinic efiri wo na ye si form ya furu no mu ne honam na ni wachi ni wa kwere mu ba bia na eni kasa no se kumasi ha ya so na ye wo atonsu ha ya S line ya ye ben bonsuo mu ho universal natural clinic bra universal ye kono ba bia 0556224102 0556224102 na ya jewso abusia mame ya fa me kopo no so ya dwenkyere no yo ana akrase mame ya wie na anu suku yi mame ya ade yi ma ne kasa hye mame ya ima pema twitwire do enti abusia ye behwe na ye de mosi e wo hasa nwumre wote ye nka hwe bi a na eye Sompa TV so ni wote ye nka Sompa 93.1 FM e wo Kumase Sompa 90.7 e wo Bono Epo FM apam dada ene akua aboachiwa yi adom asempa yetia ene no ena afenso no obumpa okese mami jigo no akua nyako abro no mane abusafo nya so esomu ewo sunwane ene ne mpotamu anwumre yi ora asante yebo a Benedict eno samufo pani ebia burger somua kukuwa akoso ajewa akode sof mami premier ni bra Kelvin school fees Dr. Silas Sompa Didie David ena afenso de ohweye na bibia eye live ewo Facebook any YouTube no so no na no ya no wie school wo se wakoye no masters nso ye friend maame ya atia won sha atade ne ye peda bola nko a ya da wase na ya ma wadwona na kwabana kase ni ye sore so ama asempa nipa dwumadie no etumi aba wakwam na mmom no abusua enkaibo tew na ye de asore so obidumfo bi e de abedan ye se ye nua ba bia wo mfinsia no aduasa miensa ye friend no maame ya ewurade maame ya eye obi a sabi o wadwene mu hawo kakara na sade abusuafo no adwa to aporosifo no nam so mo so adwa beto aye no kyesa asem no mu oya na ye mmoa wo mo maame ya wo mfinsia aduasa miensa omo kyerɛ sɛ nansane na ye wukuada no enwumere no nan honom no na opieye beka sabre nya de so matima hunu maame ya obi kyerɛ sɛ hunu okode adwuma mu area ho besis mahunu adwuma oh maame ya lady kese ase wono awu mahunu adwuma mu area ho obi kyerɛ sɛ kode ho eye saa obi ekeka ba bia etwa to okora wo hunu no na maame ya enye obi a
wɔyɛ kɔkɔɔ na mmom ɔgyegye saa na sabi ɔyɛ obi a wohwɛ ne din na wotie ne kasa din ne kasa bɛn no kakra wotumi hu sɛ sabi nneɛma nsisi so papa sɛdeɛ ɛwɔ sɛ esisi so no mpakyɛ ɔho deɛ mekyerɛ yi te mesrɛw abusuafo no ani abere ɛna fie ha yɛ ne wɔn a ne wɔ ha saa aburo sɛn wɔn fo kɔ baa ni na wɔn kɔ apolisifoɔ yɛ wɔ ɛkoro nom hɔ a ni papa mate wɔn nka yɛnyɛ dan deɛ ne yɛnyɛ mmoa mo ne adeɛ saa yɛsra da ɔna da tv no so no so ohunu obi a ɔte saa na wɔnam baabi na n'ani so ayɛ ntotɔ mesrɛw me paakyɛw Ghana foɔ mɛma ne bi nso paade a ɛfo mesrɛ mo wotɔ adeɛ adufo de a wonya asɛm adufo de apolisifoɔ abam woyɛ fie wura na ɔhu sɛ obi de saa sister ya bɛhyɛ fie hɔ brɛ bi de na bɛhyɛ fie hɔ na anadwomo tenteetemu bi wɔ dɛm hɔ a bɔmmɔden nyɛ sɛ apolisifoɔ duru fie hɔ a wɔbɛkyere wo fie wura no akye deɛ dan no yɛ ne deɛ no aka ho nti mesrɛ wo banyansafoɔ yɛ bu no bɛ yɛnka n'asɛm woahunu no nso a baabia yɛ a wonam no wawu ani atwa no so no police station bi ɛbɛn wo bia no wobɛtumi de no akɔma apolisifoɔ no anaasɛ frɛ namba yi sɛsi a na yɛnkɔ abusuafoɔ no ma wafiri sɛ abusua no wɔhu deɛ wɔyɛ wɔn ho 0242 377 229 0242 377 229 mesa nsi so biam 0242 377 229 pacha mo am wo kɔdeɛ ɛne adwumam ɛne ne mpɔtam no mo mani nkɔ hɔ paa firi sɛ mo so mo hu no hɔ etwato mo hu ne bie mu no ɛbra o pie no atade a na ɛhyɛ no na ɛyɛ multicolored ɛsɛ wo hwɛ deɛ da so din na color biaa bi wom ayɛ sɛ white wom na yɛadorɔ no nkuruwa te sɛ flower no yɛadorɔ no nkuruwa te sɛ ball ɛna deda mu ebi nso ɛyɛ blue ɛna yellow ɛwom wɔyɛ obi a ne ho ɔfɛ paa na basa mu nso odu obi a wɔyɛ ɔbaa ne mu odu paa yɛsrɛ mo ada yɛnyɛ adɔfo yi mmoa yɛnyɛ busuafo yi mmoa yɛnkɔ wɔ mmoa na ɔnhunu yɛnua ba maame yia yɛ ɔnya mpensia aduasa mmiɛnsa abusua yɛde mo bɛsi ha ɔdomfoɔ no yɛ adom na wɔde yɛn nkwakyɛ yɛn a wɔkyerɛ ɛda foforɔ yɛbɛsan de ahyia mu biom na saa bere deɛ yɛkɔpɛ baabi de mankyedua no agu awurade asomdeɛ nka yɛ nyinaa